Abusuafoɔ, yɛ ma obi biako aba ɛde ba Attention TV. Monim sɛ Attention TV deɛ, Attention TV deɛ, yaba na yaba. Mesrɛ wo, mepaakyɛw, like na fa wo comment fa bra na afoforɔ ɛhu neɛ ɛkɔ. Mepaakyɛw, mma wo werɛ mfi so sɛ wobɛpia share na wahyɛ link no ɛde ama ɛhye share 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 na ɛyɛ dɛn ahyɛ saa na yɛkɔ yɛn anim. Mepaakyɛw, bɔ mmɔden bia sɛ wobɛhyɛ na afei deɛ afoforɔ no nso ɛhu neɛ ɛkɔ. Mepaakyɛw, ɛnnɛ mede wo ɛkɔpie mu ɛwɔ Kasoa, na Kasoa na mede kɔ akɔpie mu no, asɛm bi a ɛsi no mene ɛyɛ awerɛhoɔ, ɛyɛ awerɛhoɔ yie paa. Ɛne sɛn? Ɛkɔpie mu ɛwɔ Kasoa a ayaresabea a ɛwɔ Kasoa ma abu agu fam, ɛdan no abubu agu fam a ɛnam so ɛma dɔktani panin anaasɛ dɔktani a anaasɛ deɛ saa ayaresabea yi ɛyɛ ne deɛ no, ɔno nso kyerɛ sɛ Nyame ato nsa afrɛ no a ayɛ ayɛres ayɛ awerɛhosɛm yie paa ɛde ama wɔn a wɔte Kasoa ɛna afei ne mpakyɛm. Saa ayaresabea yi ɛyɛ adeɛ a ɛboa ayaresabea ahodoɔ yie paa anaasɛ ɛboa ɔmanfoɔ ahodoɔ yie paa ma ɛnam so ɛsiane sɛ saa asɛm yi a ɛsi nti no, ɛnam so ɛma nipa mie nipa ɛnan ɛno nso baabi a wɔda no ɛyɛ adeɛ a wɔn dabrɛ mu ɛyɛ adeɛ a na ɛyɛ wɔn dabrɛ mu ɛnyɛ koraa. Ɛno nti yɛnkɔ ɛ na yɛnkɔhwɛ sɛdeɛ video no ɛkɔ. My name is Akwesi Ado, and today I am coming to you from Assemblies, a suburb of Ngleshie Amanfrom in the Ga South municipality of the Greater Accra Region. Now, here is Restoration Health Birth Care Center. So that means it is a private health facility with special focus on maternal health care. Now, and now, awerɛhosɛm yi a asi ne sɛ facility ne extension yi a wɔn reyɛ nie. Anka ɛyɛ story building, na ɔmanfoɔ no kyerɛ mu sɛ ɔmo pillars no awie, araise columns, ɛna afei ɔmo asi a single room ɛde asi so. Nti ɛyɛ a na ɔmo tena floor no ase ɛgye mframa. Na ɛnɛ nsuo no yɛ sɛ ɛretɔ kakra no, ɛna ɔmanfoɔ yi kyerɛ mu sɛ ɔmo tee sɛ beebi sound bi agye zim prɛko pɛ. Ɔmo baeɛ a, na kyerɛ sɛ the entire structure adwiri agu fam ama me ne wo kasa yi, nnipa four wɔn apira, they are in critical condition a ɔmanfoɔ ayɛ adom ne adaworoma yɛde wɔn kɔ hospital. The owner of the facility, as we are being told, wɔ abrɛko a yɛyii no, na ɔyɛ in a very critical condition a deɛ wayɛ ne deɛ saa bere yi ɔmanfoɔ no susu sɛ wahwere ne nko ara ne sa. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ even though fire service fo ahyɛ ase a wɔn nso bɛyɛ nhwehwɛmu no, preliminary nea wɔde ato dwa ne sɛ wɔn suspect sɛ ɛyɛ poor construction, afei poor materials ɛna ɛbɛma ɛdan no adwiri agu, because sɛ wohwɛ blocks a wɔn de si dan no a, na kyerɛ sɛ blocks no ɛyɛ ade a ɛmmerɛ paa yɛ akyerɛ sɛ wosɔ mu koraa mpo a, na ɛtumi efirisiri ɛde gu wo nsam a wɔn kyerɛ mu sɛ this kind of blocks ɛnyɛ ade a na ɛyɛ fit for the construction purpose, yɛ akyerɛ sɛ wɔn kyerɛ mu sɛ wɔn ɛyɛ mu nhwehwɛ mu. But you see, one other issue nso so a nkurɔfoɔ no de ato dwa ne sɛ faako a ɛdan no si n'ankasa no, ɛyɛ adeɛ sɛ asase no ankasa no ɛɛmmerɛ, ɛna ɛno nso so ɛbɛtumi ayɛ a contributing factor. But fire service foɔ no astart, wɔn bɛyɛ wɔn nhwehwɛ mu. Na ɔmanfoɔ yi a ɛwɔ ha no, wɔn asɛm a wɔde ato dwa ɛne sɛ wɔn kwan no ɛyɛ adeɛ sɛ ɛnyɛ, ɛsiane sɛ wɔn rescue nkurɔfoɔ no koraa na ayɛ den sɛ wɔbɛtumi atransport wɔn ɛde wɔn akɔ hospital ntɛm so. Ɛna afei nso koraa mpo no, fire service foɔ wɔn bɛyɛ rescue no, ɛyɛ adeɛ sɛ wɔn hyɛn no ɛba bɛkaayɛ. Nti awerɛhosɛm yi a ɛsie ɛne sɛ nipa baako deɛ yɛ a ɔyɛ owner of the health facility yɛ a yɛfrɛ ne sɛ Maame Hana Lomote, maame no na kyerɛ sɛ wahwere ne nko a ne sa. Ɛna afei ne workers nso bɛyɛ sɛ four a na wɔn ne no ɛwɔ dan no ase gye mframa nso, wɔn apirapira, wɔn ɛwɔ hospital. Nti ɛnum no ɛna ɛyɛ mason a ɔyɛ adwuma no ɛwɔ hɔ no ɛhyɛ asɛ sɛ ɔsesa ɛyɛ blocks a ɛwɔ around na wɔde bɛ ebesi dan deɛ ɛtoa so no. Abere a ɔsesa no na nsuo so ɛɛtɔ, nti prɛko pɛ ɛna ɔno mason ni si sɛ ɛdan no ne fa ɛɛtia ɛɛkɔ fam, ɛɛtia ɛkɔ fam, na ɔno di emika na osi si ɛdan no so. Osi si ɛdan no sa no na osiesie mu sɛ ɛdan no ibu, ɛdan no ibu pɛ. Abere a ɛyɛ wɔn a wɔwɔ ayaresabea hɔ eyi a wɔn ayɛ sɛ wɔn ba betie no, prɛko pɛ ɛna ɛdan no ebu gu wɔn so. Na wɔn a na wɔwɔ hɔ no, ɛyɛ maame bi a yɛfrɛ no Hana Lomoti, ɔno ɛna wabie saa ayaresabea no. wɔ hɔ mo. Ɛdan no bu gu wɔn so saa no, ɛyɛ apolisifoɔ a ɛwɔ Kasoa, Amanfrom ne ɛyɛ Tollbooth no keka ho. Ɛnnɛ de apolisifoɔ wɔn ho yɛ ha paa ɛbɛpue mu wɔ hɔ ma mantamuofoɔ no nso boa wɔn ma wɔyiyi nkurɔfoɔ no fi ɛyɛ ɛdan no ase. Na ɛyɛ maame a yɛfrɛ no Hannah Lomote yi, ne nananom mmienu na na ɛka ne ho a wɔyɛ mmiɛnsa ne wɔn a wɔafa wɔn a wɔyɛ adwuma de ama ɔno no nso mmienu na na ɛka ho. Nti nkurɔfo enum na ɛkaa ɛyɛ ɛdan no aso. Bere a apolisifoɔ ne fire service foɔ bɔɔ mmɔden a wɔyii ɛyɛ nkurɔfo no nyinaa wieeɛ no, na maame a yɛfrɛ no Hannah Lomote yi, ɔno wɔhwehwɛ no a wɔnhu no. Akyire wɔfrɛ ɛyɛ mfidie mu ntumnum bi, ɛyɛ excavator yi bi, ɛna wɔbɛpue mu wɔ hɔ a wɔde pagyapagya ɛdan no. Wɔhwɛɛ mu no, na beam no a ɛfi soro reba abɛtɔ fam no asi maame no so aka no akɔhyɛ asase no ase. Nti wɔbɔɔ mmɔden ara na wɔtutuu maame ne nkyɛn ne nkyɛn, nkyɛn ne nkyɛn no na wɔtumi yii maame no de firi mu a ɛnɛ a me ne wo kasa yi. Wɔde no ahyɛ ɛyɛ bag a ɛyɛ a sɛ nipa ewu anaasɛ apolisifoɔ kɔhu sɛ obi aka nkyerɛ gu a wɔde no hyɛ mu no, ɛno na wɔde no ahyɛ mu a me ne wo kasa yi wɔde no rekɔ. Na mmom apolisifoɔ ne fire service foɔ a wɔbɛpue mu wɔ hɔ no ankɔnfɛme ankyerɛ yɛ sɛ maame no sɛ wawu sɛ ɔnwuiɛ no deɛ wɔantumi ankɔnfɛme. Nso nkurɔfoɔ mmiɛnsa no a ɛnan na ɛka no ho no, mmienu wɔn wɔn tebea no mu yɛ den nti yɛasan sɛ wɔn de kɔ ɛyɛ Winneba aban ayaresabea ɛna mmienu no a aka no nso no ɛwɔ ɛyɛ Kasoa aban ayaresabea. Mepaakyɛw, wei ne nsɛm a ɛkɔɔ so anaasɛ nea esiiɛ wɔ Kasoa. Na wei gyina so ma yɛtu yɛn ho fo sɛ, yɛn nyinaa yɛnhwɛ yɛn ho yie, na obi a ayaresabea no yɛ ne dea a wahwere ne nkwa no nso, Onyankopɔn mfa ne kra nsie yie. Na yɛn nso a yɛaka akyire no, ɛna afei wɔn a wɔn ho redodoɔ anaasɛ wɔn aka wɔn a wɔda ayaresabea no nso no, yɛsrɛ Onyankopɔn sɛ ɔmma wɔn ahoɔden na ɔnsa wɔn yareɛ ntɛmntɛm. Ɛna afei yɛn nyinaa yɛnsua biribi sɛ, Sɛ yɛresi dan a, yɛmmɔ mmɔden sɛ yɛbɛsi dan no kwan pa so sɛnea ɛbɛyɛ a ɛntumi nkɔfa ohiani biara mfa mmrɛ yɛn. Mepakyɛw, aha yɛ Attention TV, ɛmma wo werɛ mfi sɛ wobɛ subscribe na wode wo comment aba, na afei woapia share ama afoforɔ. Me nso a mede bɛsom mo yɛ me, Amansan Kyeame Akwasi Mensah.